What today? Any more. I'm sorry, you. Oh, last night. You must have Praise be JHS, Mamfe. Methodist. Sabri Sabika, the net medino, the Becano, Tia. Sabri, your best friend. Na a year program, Sabarima, as a photo service. Odi, and this Accra, Atuga, Tinana. Ninanom to them. She Mohane, was there chum Nina of Fubi Beche, Abu Utaya, Mamfe Penny, and the education board, Yatu Amamano, Yesu, and this is a Quembia Befaso. Na Yabua, schools a woman from Patemha. Presby Methodist, Apostolic, and a staff room. Kakaido Guao, school management committee, the PTAs. Yet, my Peja addition was the Empatem Hands in Akshania Peja. Penning against some more, I'm afraid, say, what now my addition call any man, and I'm Mabaye. Mubeni abeye nipa titru nebia amamo abusia nama oman nipa bebre na wo be respect be hwe no na mabontinga na say on say dimapo lisa na dusela mpani na wo di wade tuna no biafa wo di wade wo si da na biakotwe wires na do is na ya metim sama mama no na yɛrehwɛ na yɛsiwa no na yɛhwɛ to sɛ mo amu school mu no kwamba nso befa na yɛde apia mu na additional na kwani abankwari ntumi nyɛ awofo bia obɛyɛ no yɛhwɛ sɛ yɛbɛbua na yɛreke na yɛsrɛ sɛ muhia MCC PTA sa mo nhyɛ awofo no nkran no wɔn kasa na mo bia ɛsɛ wɔde ma wɔba no na wɔde ama young baby no yourself, essence advance free education pencil crowd good time the Banodia school no on to exercise important to the idea area near the Akaya of say near can once one shadow 1 year na mofrano mo year one and asudia that one soon be confirm the initiation mo having near what the beche no na education board the first of all in Penya because Wamra na one magic mam na Mamfe nya homa mo do kwa transi ebuebu keke e say ehim kura na musuade na otunya koma mani Martin me twem near the mass books be by medium say I say supplementary textbook mass award mamu ICT your woman your baby na ye kunya some other core subjects maybe English, social studies, integrated science, or anything. Enya yebeba ne dabremu. Exercise books you so service and say benye biaka ho. We bring 1,000, but bomo from the motors 1,000 or watch a high nti ye bika ho a yeba beka ho na motumi de siade na dachi yari yebidu okrom ha nanka yeti ahimfie nim ha yebehuna cars beye oha apake wo ha yenya bedu pompa ka wonyina aye Mamfe adehye na won a go school aye adwuma na won asi enye sakawa cars na wodi twam ni bi nipa won ahyeda abo mo dia popra
na akɔyi wɔn asisi adan yɛ nneɛma ma wɔn awofo na wɔn mma wɔhwɛ wɔn akɔ sukuu ɛno ne botaeɛ da yɛni so mo a mo tete hɔ especially from 3-4 yɛhwɛ sɛ wobɛbɔ in about 10 years time na mo awie secondary school akɔ tertiary teacher training nursing university mo akɔyɛ nnwuma akɛse a Messi Munanso, Namura Mafro, my teacher for what I don't know one crowd, one Casapo, when a near Jay Mado, oh, we Nanchano, to one teacher, I will free your vessel, Mitchenia, Ochemi, I didn't nefe, you know, no machine, you know what it. Didn't share the says way at the chape, any idea between me the whole. Now this is the opportunity. Perwasem, the measem, the merimasem, West we did now this concentrate the Mushani. What it? That was it. What's our friend? I see do Akuapem. Studying in a medical school or Mamfe. Presby Primary, medical school. Our friend I see do Akuapem. And I had said, and none of them penny, ye count for be send ya modern education act to more commercial. The judge said, school for the parents, no, and the teacher for no, everybody say, I expect to say, over my parents and abba, and teachers and no shabba. Abetie na won ahu ne ekoso ebi se eda no memene da ye ade no so adwensafo ne ade de breye eno so na ye hu mu papa enti brebi about education no ejina teacher fo nanso ena ejina parents no so enti nia aya egu hai ayefe na ye ngani je bebre na senia na ade ne da no komaso no yenim se obetu anamon bebre na ede impuntu humanso beba huma na ayedere mamu no fiti anapa ne abetena ha ne ahwemu a ne akenkan ne ehu se eyi ye level yi eyi ye se eyi ebe support mo enti wode mamu a teacher fo ne head fo no ebi ni ha but wobeti ne ayere kenken se wade mama esese wohweso ye se ne awobue book na umue na wo ka chi no ntum ese ebetutu ntam ubue na da wanim na wo kan na ne awomu no waka kire wo maame waka kire wadamfo waka kire wo nua se ye story kra ubenya brofo ba ku bia wonte da enti eno no na wa kire wato na wahwehwe se ase kire den ebia obekwa akokire obi na sa brofo no pepepe ewom brofo na hu hia papa efise ukokire obi ya twi Akuapem twi kura wotumi de brofo na kire instruction no nti brofo no hu hia ye na eye ngakono nso se yemfa mamo na yenya ho nkokwa yebeba besrasra mo schools no na yahwe se inventory amoye and sani amori take care of the books no etden na enso ho no yebema siso and the teacher for ne obi aye quiz competition and the story that I have read of from begina ha ese utumi kanwe se esane se brofo no wakan na wote ase eye ngakono se anamon ya yeritui erinyo kwa na enyo kwa gise parent sorry gise teacher ni sorry gise wabo franso wo sorry enti me jedi se ni anana ka on ne mpanyimfo aka ene ni education board da bia ye anu gusu ayere ka no me jedi se mu beji atum se ni ameka kire mu se me so me ba primary school ha Doctor Minchen, so na me ne ko primary school ni wa ha. Ene ye tie se kanade, suade, ene ye ya na ye kwe ya na ye kwe. Ade suade wo be ko ba bi bebre.
ɛde wo bɛkɔ bɛ chima wiase ha nyinaa enti saa bere ya wa ma wakwanya sɛ suade yere wo ho na fa wadwene nyinaa na yosetie na nyabere ma wo homa ye nyabere ma niema bebree a ehia na mfata ye mu bebree binum phone kura ahye no ho wo kasa no wa wia no ho no orehwɛ eduanadwo nda na ɔhwa na ɔhwa emua phone no so ade no won fa nkɔ BC me emua enti nia ya ye nana ye nyina ye bom kase nana ye bi nana do enu nti na onna wo hu onna ne mpanyimfo wona wotena sena wo ye meeting ne wo fa adwena behu ana biribi se puem na ye odo a odedo wa bofra ketewa yi eye odo a odedo oman ni nyina esan se books ye guwe obi bia be kan bi onyiyim se yinum ni eyinum ya ma won bi eyinum ya nka bi ma won mo se schools na wo aha nyina wa ma won bi last ye che niama de bi komampon ne amonokro ekropon num ne ade enti woda na obon pipe ne wa bodi amana na ne mpanyin ene ne team na won anya saa anesuade hu ye kase yehoa onhyira odia wa ha siranka mu nyina amen Mamfe education board ɛkyɛkyɛ fún mpanyinfo ɛhyɛ mu a awofo no ɛna ɛna ɛhyɛ mu mo a midi kan nyina mo anan mu na me nana ɛna ne education board no ase papaapa ɛwɔ dwumadi kɛse a wɔredi afa adesua ho adesua deɛ yɛ ade papa na afi nko amehwɛ nneɛma ahorow a yɛayɛ fa adesua ho a wei ɛkyerɛ sɛ Mamfe yɛwɔ daakye ɛwɔ nhwɛsua mu yɛ mo nsɛm ɛma wɔn ɛnɛ minya kɔɔ sɛ mmemmra na wɔba bɛkyɛ nhwɛsua ho nneɛma de ama wɔn fram sɛ adeɛ de ɛyɛ ayɛ kɛse na megye di sɛ kɛse paa bɛhyɛ da aba na afito a bɛsɛ bɛde ma mo titiw ɛkɔma mmɔfra no sɛ mpanyinfo ada adwene ho ɛhu sɛ nneɛma wei ɛbɛboa ɛwɔ adesua ne nhoma nsua mu a na edi adanse sɛ wɔn ankasa nso wɔn mfaso a ɛwɔ adesua ne nhoma nsua so wɔn ɛte nyinaa yɛ nipa a ayɛ adesua ho adwuma akwakosi mpanyin nanso bebree na aba wɔn ahomegye wɔn ankasa wɔn aba wɔn ahomegye mu ti na wɔn mbɛda na nwɛ didi na emom mfasodeɛ a wɔnya wɔ mu no ɛna wɔreboa na yɛn mmɔfra nso anya saa mfaso no bi na yɛtumi anyi abɛyɛ mpanyin papa nana ɛkasa na ɔka sɛ wiase biribi ayɛ adesua eti mo yɛhwɛ so ne yɛnsua de yɛhwɛ so na yɛnsua de na akaka schools a ɛwɔ kurom ha no yɛba bɛyɛ te sɛ schools a ɛwɔ kuro akɛse ne mu no si yɛhwɛ na sɛ ɔmmoa ma adesua ɛnkɔ so a yɛbɛka yɛn ti abom na baabi ɛsɛ ɛde wofa no yɛde wafa Presby start Methodist nso start nim sɛ schools na kan nyinaa start ɛwɔ sɛ awofo ahyɛhyɛfo ɛna mmɔfra no nyinaa yɛba together ɛne nsɔre ahorow no na yɛboa na nhoma sua ɛne adesua nkasa ɛhyɛ da ɛtu mpɔn ɛwɔ kurom a ɛnti mi de maa de sɛ mmerɛ mpanyinfo reboa mo ɛwɔ saa kwan yi so no mo nso a moyɛ mmɔfra no monhwɛ so na monsua ade monhwɛ so na monsua ade paa ka kyerɛ wo nua ɔte wo nkyɛn sɛ hwɛ so na sua ade hwɛ so na sua ade ɛnti moma wei ɛnyɛ a challenge, a very big challenge empusu na ɛnsa nhyɛ mu nkran na monsua ade yi ɛmfa de school a wokɔ daakye woyɛ yi a wɔyɛ yi amabusua ne ɔman enti yɛsrɛ sɛ ne akɔ yi moma yɛmfa adesua serious ɛna ɔkɔ akɔbɔ date no to hɔ sɛ fi na ɛkɔ ma aka ntam asi so sɛ mɛfa ma adesua serious na menim sɛ ɛmmoa biara menya ɛtɔrɔ bi na nana frɛ na yɛdi adesua nkɔmmɔ ɛyɛ bisa sɛ papa ɛyɛ serious nsɛm no bu ayɛ tumi nka wɔ ha but ɛne wɔ papa gu kwan mu ba wo abɛyere wɔ no megye di paa sɛ menya saa mfa so no Awurade nhyira mo na ɔhwɛ mo so ne da nyinaa amen
Encha ya bɛyɛ akosoma abiɛsa ni amsadan to so enum asesia ɛna UST KNUST fo wɔba ha na wɔne yɛn bɛdi nkɔmmɔ na ɛnum na yɛn adehye no yɛn mma yɛn nenanom no baako ɔba bɛyɛ oyikyerɛ bi robotics yiba ayɛ nyinaa fɛ yɛ ho nipa bebree na kan so kwa bi a wɔbɛfa so na wobɛpia no ɛne wɔn a saa dumakyɛde no wɔ wɔn so no wɔbɛhwɛ na wɔn adu mpɛmpɛnso bi a ɛsɛ wɔdi no wɔbɛhwɛ no ayɛ na nnɛ yɛte ha yi abusua bi a wɔhyɛ saa bɔ no bi aba sɛ saa barima no wɔba bɛpia n'akyi na ahyɛ nkuran na mpo ahyɛ afoforo nso nkuran na anka obetuma yɛ wɔ kokua mu ba wɔyɛ sɛ nea obiara benya saa yie no na ahyɛ nkuran na wɔn atumi ayɛ na ahyɛ da na Amerika yi na mo a ebepue nim ɛne wɔn ani ha no yɛn nyinaa mfi ase nwin sɛ dɛn na nso mede ma adwene kɔ so a metumi ayɛ na atumi de akɔ ani yɛhu nea wɔsɔ wɔdere ma na James ɛbɛyɛ biribi ɛbɛyɛ minke sɛ nibire ɛnyɛ nibire wɔ kwanbɔ no so but nkranhyɛ na ebituma akanya yɛn ne nso de akɔ ani mate obiara wɔ hɔ a biribi wɔ no mu Awurade de ama no na yɛ nam adesua ne nhumasua ɛne osetie so ebekue aba na etumi ade akɔ anim medamase megya wada yɛni biribi de nanso abusua ne yɛ sɛ yɛbɛboa na baabi a obi atutu nanam no asi no wɔtumi akɔ n'anim nti sɛ megyina ha wɔ me ne m'abusua nan mu ɛde nneɛma yi ɛrema Raphael enti books yi ɛwɔ ha yi ɛyɛ core subjects no ɛne RME and exercise books. Yeah, the boa kakra bi nso ato so. Nia ehia bia odi besuade na watu mpon no. Onfa nye agira ihyede na onhwe so enko nanim. Eye bibi kakra bi de. Nanso mo amudi achi no se eka mo koma se mo nsuade a emre ne dom bia emwa bi beba no ebetumi aboa mu nyina enti Raphael enti yekra exercise books textbooks and exercise books no note 1 ne 1 pack 10 note 3 1 pack 3 and core textbooks ne so 4 and a guso and a sika edaso sika 500 Ghana edaso of Banshad Education Board Mijina Mamfe SMC PTA Atrefo and name of Fra and I'm Jina Raphael and my parents and name Ereda Nana and an paying for as a papa set a net day or Madam Raphael na this year Hunyema any sika a bit me at domino a man education a kind Esrenya Minshra Emamo na Oliver asks for more Estresse be praise and maybe a pass. Na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a abofra biara betumi asua ade ne nti ɛte sɛ school no assign wɔ class no to a child a wɔbɛma books no numbers na school na take inventory enti sɛ wokɔsua ade wɔn ma wo homework a ɛte sɛ wɔkyɛ books ne ma mo wowie a ɛte sɛ wɔde ba woyira na wobɛtɔ ahyɛ anan mu nti ɛnyɛ biribi a wɔkɔ akɔyɛ ne basabasa Bibi ebe buana se uko fie na pesa ukan ade a wo textbook a wo beka se teacher pesa o ma homework a o textbook a obehwemu na wodi asua ade enti eye school homa enye ne a wo beje na wakoye ne basabasa enti wo de brown paper befa ho wo bema obia number
wobɛkyerɛ wo din ebi sɛ wowie saa class na wobɛgya wo book na guo na wakɔ next class wɔbɛma obi wɔ hɔ na ɔfoforɔ bɛba ne nso wasan aba abɛfa sɛ woyera na wobɛtɔ ahyɛ anan mu nti ɛsɛ obiara hwɛ ne nneɛma so yie nti nneɛma a yɛde rema mo no ɛyɛ mu school learning materials a ɛsɛ sɛ mohwɛ so yie akyerɛkyerɛfoɔ ne yɛbɛsrɛ sɛ moma mo ani nku ho mode ma wɔn a mo nsa nye monhwɛ sɛ wɔbɛhwɛ so yie obiara mfa brown paper ɛnkava books na wɔde bɛma wɔn no yɛda mo ase. Senior Madam Rosamond Kaino, saa pɛpɛɛpɛ nneɛma no nso yɛwɔ pencils yɛwɔ pens erasers ɛne de yɛasrɛ mpanyin sɛ ɛyɛ assemblyman na ne unit committee fo yɛbɛba round yɛate sɛ mmɔfra no bi mpɛ school ba ɛti yɛn a yɛbɛba rounds a mmɔfra wɔ classroom no yɛbɛhwɛ obiara bɛnya bi ɛti yɛpɛ sɛ yɛhyɛ nkura na mo nyinaa mo yɛ dɛ mobile school no na mbaba esua ade yɛda mo ase nti saa bere yɛbɛfrɛ ɛyɛ nana bɛmuhene na yɛpa ne kyɛw wabɛyɛ press before presentation no ɛde ama wo nti yɛbɛsrɛ nana bɛmuhene Mamfe press bi sɛnea nana Mamfe nyine ne panyine te sɛ ahoma ɛwɔ ha yi wɔde ma momfa mmɔmɔ adesua ho ban monhwɛ so yie ne mu suade Mamfe nyine ne mpanyine na Mamfe education board ɛkani ɔsɛ mi nyina wɔn anan mu na memfa saa ahoma yi ɛnhyɛ wɔn nsa momfa nkɔsua ade momfa nkyerɛ ade monkenkan bi na monhu ade na monyi mɛyɛ mpanyimpa ɛwɔ agya ɔba ɛna wɔn kronkron din mu amen. Madam Rosamond Entry na ɛyɛ Mamfe Apostolic School wabaa no representation ama wɔn. ɛyɛ Apostolic School Apostolic Preparatory School sɛna Mamfe hene ɛne education for Kanan essay wɔde homa yi aba ɛyɛ ICT books and other books and inside books na ade nyinaa ka ho yɛde ma mo sɛ momfa nkɔyɛ reference books ɛyɛ textbooks no momfa nyɛ reference books na exercise books no nso monkyɛ ma mmɔfra no wɔnyɛ mu adwuma nti ɛde ma mo Nyame agya Nyame ɔba Nyame sunsun kronkron din amen. Sabri mɛfrɛ ɛyɛ Madam Victoria Obeng na Methodist School Mamfe yɛbɛsrɛ both primary and JHS sɛ heads ne wɔ assistants wɔ ha ɛne school fo no bi na mo wɔgyina mo mma no mo bɛgye nana ne mpanyimfo atitwafo school fo amahyia mu wɔ ha Mamfe Methodist fo na egyina ha saa books nyinaa ɛyɛ Methodist ɛna ɛrekɔ ɔsɛ mɛsua ade na mehu ade wansua ade a worenhu ade wɔn a wɔn asua ade akɔ akyiri ne nyinaa ɔfɛ mo te sɛ nea mo gusu a mo nso mo refɛ mo eti saa books yi ɛna nea ɛwɔ ha nyinaa mede rema mede rema mo ɛwɔ Nyame agya ɔba ɛna wɔn kronkron bi mu amen. Yadamase. Yamonsem for the presentation. Yamonsem. Sabri, I'm saying your presentation every you know. Now you may know your go so dear baby and your best friend. Say, obi will be big to try be a person who can. What signal me a memo waka. As na a vote of thanks. If you did you may know. I bet every temperature over her. Now person can be can come out person who can. Akwenja. Be say, Yama be brain, if I do somewhere, I'm going to
yɛne kasa yi ɔsɛ wɔre community schools of excellence na wɔde Mamfe ka Akuapem North Mamfe ka ho bi wɔrehwɛ sɛ fi class 2 rekɔ about 90% of school for mmɔfra bɛtumi aka ngade ɛbɛdu na ɛkɔ saa wɔrehwɛ na kwan bi a wɔbɛfa so na ɔyɛ on a pilot basis. So they were choosing about so 44 districts across the country, 44 districts, Akuapem North, almost all the schools that were Akuapem North, director, our trainee, will be decided as a launching November more grace for a certain improvement in education. The sky is the limit. DTI, Design Technology Institute, last year the Mamfe 15, and school fees the name, and so you know, Kasa, no one 95% scholarship. Yeah, San Juma, walk up for your Juma at this camp, the mountain. We actually sank a Fibiapo, Nasa, one eighty camp, what for whom dinner. That the Nipa 10, 20, that Fibia, Bedu Fibuno, na Mamfe Bebre, and one Cosa, Medino. Your set PCS, vocational and technical. Training Institute Mamfe board education board funnel to one among washe na waka won San Juma the palm construction tiling sanya mano enye wonyina na for we secondary school obetumi aye na de bibi aba onsem na wo etumi ahwe na adwena Ukraine sene be ya ye be hyemu nkran mo ye be ye omambapa mo nwie school na anye ti sene mo be ya desha awo mo awofo ene omang no so ye ne hu won awie school na anye du a won pe nanso anamon bi ni ha wotum kwa ni ma na yakomatuma ye ayakomatu ti kwa bia ese ye hwe na ye de boa na ni nyina dodon so begyina mo so sam so mo hyem sapo mu so na mo sua de and asesa ye mu chefa mu destiny bia no etumi mbra mu ma da masi wama ye hu de fefa etesiri ya atoso everyday na mitina school four schools no eye safro eme Mamfe basic school, Presby basic school, Methodist ene apostolic one panyimfo nyina ene yen local managers awowa ha yen sisu mejina won nyina anamu reda nana ene ne panyimfo education board yadamase bebre say mode books ete say ede abreye obroni beka say learning resources yasom nana yadamase na mejina atrɛtrɛfo a aka ene me colleague heads aka anamu ahye mo bose nwoma yi amode ama yen ye de bedi dwuma e wo school ama adekyerɛ ene adesua akoso e wo saa four schools yi nyina mama Rosamond ye de wase sonko e de ma Raphael esre nyame nhyira e de ma wo ne wabusua bebre ye stress afibia ma yente wonka ye da wase ye do bibia se ye da kyerɛkyerɛfo a na na to nsa efrɛ yɛn a ye gya ye adwuma nyinaa ho ebae ebɛhwɛ nea ekoso yi ye da mase schoolfo ye da mase ye stress nwuman ebɛka yɛn nsa ye nyinaa ye mmoa na ye hwɛ so yie na etimi akyɛ e de ama yɛn na ye da mase